Ɔba wo nnwom no yɛ kama, wo nnwom no yɛ kama, wo nnwom yɛ kama. Na na mehwɛ sɛ ɛde akyikyi na ka wakoma ma a woyɛ sɛ wobɔ nnwom ahyɛ Mahama animuonyam de bɛn so a. Mbɛtɔ sɛ ɛdeɛ na ka wakoma nti ɔma Ah, meyɛ ma sɛ ɔbɔ ɛyɛ nnwom ma ahyɛ Mahama meyɛ animuonyam. Mahama. Yeah. Oh, okay, mbɛtɔ mo ba. Ɛyɛ nneɛma bebree bi bɛ sɛ yɛdi ho nkɔmmɔ a Ɛbɛkyɛ. yɛbɛkyɛ. Nti sɛ deɛ mo moayɛ ready sɛ yɛnkɔ deɛ a. Oh, yɛ Ah, yɛ yɛ kasa yɛtie o. kasa ha. Yɛtie o paa. Okay, meda ase. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛnam me wura John Yɛn Dramani nyinaa Mahama so yɛretie Sompa. ɛna 2016 ɛberɛ a menyaa yɛ kidney issues no, maame no, papa no ɛfa so ɛbɛboa me kɔmfɔnɔkye. Mfa mo tie me. Yɛtie o paa. Nti papa no bɛboa me no, ɔmo a then minister a ɛyɛ Madam ayi Ofosu Agyare ɛba hɔ ɛma ɔbɛhwɛ situation no. Nti ɔkɔ no, ɔmo gye sika kakra to hɔ. Ɛna ansa na papa no ɔka kyerɛ no sɛ, sɛ nkyɛn sɛ bi a ne ho ntɔme a, ɔbɛfra no to restaurant na ɔmo akɔtoa ɛyɛ medication so wɔ hɔ. Nti Nyame fa no ho ɛfa so hyɛ ne ho animuonyam ma ayaresa ɛbae. Na deɛ ɛtie nie, na obi a 2015 ɛne wɔ before sɛ yareɛ no maayɛ no, meyɛ mu ma ɛyɛ NPP. Ɛyɛ nkɔmmɔbɔ si a His Excellency elect president elect ɛyɛ Ewura GBM. Ɛwɔ so yɛntie biara no, deɛ ɛno ne tia no, but obiara nka ho asɛm. Ɛno da so da hɔ YouTube. Wọ́n ọbẹ̀jẹ̀ ní sẹ́ 2015 obi a ɔkɔ ɔbɛyɛ ne papa ɔkɔ mfɔnɔkye. Nti ɔbɛtua. Ɛsan bɔ nnwom tia no. Ɛɛ, obi a ma o ti sɛ wa wa wayɛ ne papa ɔbɛ kɔmfɔnɔkye V3. Ne ne ti bi so ne papa yɛ aba a ɔba hwɛ me. Egyina sɛ Nana de politics na ɔde ba no ɛyɛ kama. Nti wɔde na ɛyɛ mmoa no ma ne ma. Ɛna me ti ɔba ɛde ma His Excellency President Nana Addo Dankwa Akufo-Addo. 2020 mesan to ɔbɛ bi nsa de ma no. Ɔte yɛ sɛ mete ɔmo ho sɛ ade wɔsɛ me ti bua edi me fɔ because meboa obi wɔ NPP nipa kɛseɛ pa wɔ NPP mɛ na wɔyɛ running mate. Meboa no NPP mu. Nipa no mefɛ no te sɛ ɛnɛ kyerɛ no obi ti ne ade ade. Na obi a menyɛ hwee ma no. Ɔno ate Meyare firi da nipa hɔ mu boa wo. akae meyɛ wei aba ha. Ade na menka sɛ mɛka bi nneɛma papa no. Nti obi bɛɛ me story bi sɛ anka memfa ntwa movie. Ɛna meyɛ sɛ deɛ story no ɔma me ntwa no as a music. Music. Okay. Ah, story no ne ɛyɛ Nana Adodua Edimawu. Edimawu. Oh, okay. Nti story line no ɛne Nana de ɛnkɔ baabi a bɛtɔ ɔn sɛ sɛ sɔfo bi ɛyɛ ne sɛn mu na ofi no mu preach a wɔn preach ne nti no Na wahu. ne nipa bɛyɛ pia na sɛ agye ama wɔn. Nti saa na ne nyinaa kɔ akɔyɛ. Na wayɛ sɛ ayi wohwɛ a ayi wo nua nase ne nnwom sapere no wokɔ Apple Music a ɛdi kan. Nsi ɛda number one. Baabi sɛ wodeɛ no so meyɛ sure sɛ wate nkasa nso pagya anaa? Ìbàdàn so kɔ Apple Music a ɛdɛ. Ɛɛ, Wokɔ sapere Apple no. Music a na CD a ɔbɔ maa NDC no ɛno ɛda number one. Ɛbi sɛ wodeɛ nso ɛpagya. Wodeɛ no so pagya paa wahu saa. Ɔhu saa. Ɔbi pàtó mi nyɛ nkɔkyɛkɛ mɔ kɛn na mɛkɔ akɔkyɛkɛ awurade. Pagya Oh, paa. okay. Na next ayi after afi 4 years bia no ɔbɛbɔ nnwom ama Mahama naa? Ɛmi pàtó after this election so wúrɛ Mahama yi a ne nya campaign ma political party bi yɛ bi wɔdawoma. Oh, okay. Ah, Mahama na adɔ. Na ma yɛmfa wei ntwa toɔ yɛnha wɔ awia yi party a aba yi wo papa creative art industry no wo expect biribi anaa? Ah, na expect ɛnneɛma foforɔ kura fi papa no ɔsan pɛ papa no na nka ɔpɛ ntosoɔ no anaasɛ ɔpɛ ntoasoɔ no. Ɔyɛ sɛ nka obi si National Theatre. Obi sɛ obesi theatre ɛde ama yɛ wɔ Asante Region. Na nka afei yɛsi nyɛ adwuma no ɔsa de sika ba yɛ bɛhyɛ mu na mu apagya. Ɛna foforɔ anto ɔta no. Nti nanso a abatoɔ no abɛdu so ɛne abusua to ɔbɛka ni wɔ akyi. Okay. Ɛna ɛnyɛ na ɔpɛ sɛ ɔyɛ ma yɛn ntibifoɔ no. Ɔbɛka. Ɔsan ɛbobɔɔ so. Yes. Nti mada wɔ ma. Na kyerɛ sɛ ɔba a yɛnim sɛ ɔba bɛyɛ nneɛma sɛ yɛ ma yɛn ntibifoɔ. Okay. Na ne Eyi a wɔsan de Mr. Oyosi. Atoatoa so. Mr. Oyosi, wobɔɔ nwom no wode kɔkyɛɛ President Mahama? Wobɔɔ nwom no wode kɔkyɛɛ no? Mepatɔ mamfa nhyɛ no deɛ nanso ɛda mo sɛ ɛnwom sɛnta ma ɛnso ɔkɔ akyire paa. Yes. Papa no wui ɛfrɛ me bɔ maba so. Oh, nice, nice, nice. Yeah. Nice. President wey de ɔwɔ ahobrɛaseɛ paa o, ɛsan wɔ nipa ho dɔ. All right. Oh yeah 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 yeah. Wɔde compare yɛ ehun a. Ah yeah. Papa no wɔ ahobrɛaseɛ paa. Bra Paini. Final question, Mr. Brown. Bra Paini. Me nua me tie o paa. Mepakyɛw Adaroma o, mahu sɛ wo campaigni ma John Mahama. Sɛ wo te hɔ a na Mahama frɛ wo sɛ ebia yɛ ma wo post bi a, wobɛgye? Mepakyɛw dabi Adaroma me. Adɛn? Adɛn ntia? Creative Art mo side hɔ no yɛ ma wo post bi Creative sɛ. Art ɛɛ ɔmo a wobɛgye wɔ hɔ. Me me saa tie. Adɛn ntia? Na mahwɛ adwuma na mahwɛ adwuma a ɔmo bɛdie. Ah, oh, okay. Oh, okay, oh, mom, deɛ ɔmpɛ post na mmom obinom kɔgye na ahwɛ adwuma a ɔmbɛdie. Ahaa, na yɛmmoa wɔn. Bra Wayosi, yɛbɛkasa wɔ akyire. Alright, bra panyin yɛda ase, Nyame nhyira wo. Wopɛ sɛ ɔma obi afihyia pa a, ɛkwan da hɔ. Mɛsɛ da ase paa, ɛsɛ ɔma afihyia pa paa. Alright, menim, na mesɛ bi a na wo ankasa wopɛ sɛ ɔma adɔfo afihyia pa a. Official. Ah ɔma me ma ɛyɛ ɛte ade paa me ma no afihyia pa soronko koraa san sɛ Ayi. ɛɛ deɛ ɔyɛ ma me biara na ɛso me ne metua me brother ahyɛgya me Okay. nipa pa na afei metua ɛɛ yɛkɔ akɛse na asɛm baako ne sɛ Aha. ɛtu aba wie na nka mehwɛ sɛ me papa da ku ɔbɛfrɛ me na ɔma me congratulating message but still a ma Ɔkɔ ɔkɔ UK. Ɛm sɛ watu kwan ɔbɛfrɛ wo. Ɔkɔ UK. Wopa ɔse ne papa ɛda ku. ɛna ne gyi de sɛ ɔfrɛ me na nfi sɛ yɛ no na wɔbɛka Ba wanka wanka hwee. Wayosi wo na ɔfrɛ wo afrɛ no ɛ. Wo nso frɛ no ɛ. Aha me pa aha me paa. Wo nso frɛ no. Me mmɔ me mfrɛ no. Frɛ no ka kyerɛ no sɛ wawe. Wofrɛ ase papa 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 wei deɛ mentumi nka nso wei deɛ wawe. All right. Okay okay okay. Yɛda ase Nyame nhyira wo sɛ yɛfrɛ wo na wogye yɛn so.